wadoye anopa ene onokredi anajo se oka wadoye anopa ene onokredi anajo amen eno anajo die na koso anajo encheba o na monsem anajo bombo ohawde amane enano pay se Everade ahwe no wabusua so oh Jesus o so the foul phone batapay onti atika boni bi emfiri abusua no mo onyane awu o so the soul phone no o man foforo no wo so no onti atika boni bi emfiri Ghana o so sorry anopa no onti atika boni bi efiri o man foforo so ba bia o man no wabusua no wo no Obusi opinion freo. Ukromo hinin freo. Ukromo himanan freo. Chere se onyankopon asoma bomba fobi. Wa be hwe wabusi ya no so. Wa be hwe ma no so. Adenti na umie wa no. Ebi asabre uti kaimu. Ebi afe na wa sorry te umpa so. Ebi asu wadru adwumam. Ebi afe na uko school siesie mofra na ho. Adenti na umanya mente one. Na o nka di osoma na abofo na anajo ba ofie no. On can be benching no. Aye nyame dada na. Abraham nyankopon no. Isaac nyankopon no. Ma nte woni na no paye. Everade na no paye koso paye. Everade da was. Ani aye ya no paye. Everade o ma dia sidania no nyam ema wo paye wa hwe. Wa paye o fa wo dia se. Everade akasa sida no nyam entonto. And come for and come what you want to extra and come here and already at Tonto and I show I don't buy oh my sugar, oh my oh my power body,
Yes,
of Jesus. Okay, Sam Naya. Or send me the Macuman, you know, but there, Radia sing. Also, for I shall follow share with you, one more Facebook, and so. And any opinion, and then. What you sorry, baby could die, say, yeah, and so I did change what kind of person. Or born in my monument, sorry, you couldn't sorry, and let's say, what you mean, sorry, Sabre a be a great jubum, a friend a bitty camoko, Ubisu CC no. Oh, say, and no one who are drinking, and not catch a mad that were bojum. What shall he do more? Be one of Fanuma Bear and 9 father radiasibium. Mr. Medel Radiasimama ma, Medel Radiasimama, Medel Radiasimami, Medel Radiasimami, Fanuma Bear 9 father radiasima on tone. Of Jesus, Yankopon shroud and nano papi. Amen. Sir, only a boom a comfort a radicasi. E be a fena ote and can a Sompa first service. My God, and a doubt to full Yankopon say. Na ya beja de munina sheradensa. Na sabre de ya braya kotie e futusem. And to more Facebook no so a Fred de Quest educhum. Alessa Martin, Monshare Lenkenon, Emma Afofrone, so NTB, Yankopon, on Shramon, Pronk Munina Edgera, so Frederick said, thank God. Alessa Martin said, oh God, we bless your name this morning. Yankopon Shramon, Facebook, no so, now Monshare Lenkenon, Afofro so NTB, now Afofro so NTB.
ebre ye bra ye kotie otumfo Nyankopɔn asɛm eye efutu sɛm a ene anopai ebegira so ababae na me say wo hawo ne wa man ye no ja ni nyina mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ ebia ene ukọ na ye so no wadwendwene sa wentimi ana obi so otu hokom adwumasɛm ayɛ den yade bia beto so how bi abawade no mo emu da ye so basa message a how ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ mesi efie ho adwuma mu gya abusua sem koto sem yade amane no sugedie no mesi o ma no nsem no gya ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ ene ade achi obi dwene di obedie di obenom obi utility bills ahodo ne dan kan so obi wo ho ensem a wate no ama unhu dia onya wo ho message ani nyina mu ma Awurade bɛyɛ se Awurade timi to mana ema ye gya no mu diye aduane a wanya ho adwuma na che se ene nyame betimi ato mana bia ma Amen. obetimi ato mana bia ma o ba Amen. obetimi abokwan to bebe bia kwan eni na wotwi nyina no pay ene na nsa na me no wo hye ase se sa Goliath no ss owo yes that Goliath must die ene ade bia sore obi Goliath eye ne yade kwasem yade no wakwa enko e wo se sa yade na etimi wuo amen e wo se sa yade na etimi tuyira amen obi how obi Goliath ye busua bi a wakotere mu wakofiri mu ebusua no nya firi mu a osofo untimi ne obreso aba oba brese den onsa besi form okwa obesan asan aba ne nsansan o chechire opagya se den a ebeto form me say sa Goliath na wo fi ho oh Jesus sa Goliath na wabusua no so e wo se etimi wo obi se mabusua ye busua kontontene ye nware mu emma ni nyina sam ho memma ni nyina sam ho ofiri mu awo sem no ye den wasi ahwehwe dan opeba ba kumpo ade nato ne mpaso anso so abusua no mo ayeden awo ho ayeden aware ho ayeden aden ayese Goliath message ani nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ message ani nyina ma Awurade na Awurade bɛyɛ ebi a wo hwɛ yen utie yen wo bi man so wadwumasɛm ayeden onkratasɛm ayeden message ani nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ ebi a obi hwɛ obi tie yen position bi a ye de amanenti me se banwa bi a wafra transonti enani pa soletia no ono ani konya sofo asoletia no na etra konya asoletia no me se staff no asoletia o adwuma no ya soletia o me se jai ni nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ se o je mu ma Awurade a oh Jesus Awurade bɛyɛ o yes Joseph jai ni how ni na mande nyina na ye ton ye born deja ye de tu afiase ye twa nsem to no so ye monotony Joseph amiena no o jai ni nyina mo ma Awurade na Awurade hye na numonyam de a won so Awurade be hye wa numonyam amen enti me se Awurade obekai wo amen Awurade obehye wa numonyam amen enti jayo hawo ni nyina mo ma Awurade na Awurade bɛyɛ Awurade oni hwamo dabi o hye numonyam yes David said me ye de ben abofra na se se de mabo akokra na me hu otreni ni bi me hu de ode ne ho ato Awurade so de wajai ne haw ne nyina mu ama Awurade ama nanimu agu ase dabi me se de onemu no me se jai ne nyina mu ma Awurade na Awurade bɛyɛ na wotwe ne ye no kasa se Israel ebusuan dom no Philistine for 2 so sa na abrantie bi abarema bi a ye friend say Goliath edi won sananim na okan Israel for shemu na Israel kwakopie
Valley of Eli. Ella Bomshano. Now wakodi nefua mako eduanai. Won't me mefi. Yes. Or the rhythm. Or hene saw and then a dom at the rhythm. Or then a slap for omunina at the rhythm. And then he na wakudru abram. Also, and then baby be a could do a brabum. Baby be a one pay. David said, dear mem pen and no and na abamiso. Dear mem pen and na abamiso. Dear me David misruno abamiso. Dear me so seka beto me and ne and abamiso. And ubi sru yade and ne yade abamiso. Ubi sru awade jaye and ne awarin or how abem. Obi suro eka bi abeto so anso me se jani nyina ma Awurade na Awurade beye Israel for no kodi daduanan ewo wiremo ebetimi aba se o daduanan no eye mfinhia mako aduanan 40 years mo hore mfi se Israel for no owo ntwetwede ewo sre no so mfinhia mako aduanan so for na omunam wirim omunam sreso or how nyamani for 40 days 40 years in the wilderness 40 years so and then a man for so 40 days 40 in the wilderness and ne or how no I also nkwa na wo de na che yes obedient achechen what yes yeah twaso ewo first Samuel chapter 17 yeah from 19 to 26 then you share the AC and so na so anyone any Israel marima nyina na ewo elabo hwanu mu any Filistifo eko na David esori anopa hema eja anwan no ehye ohwefo nsa na oso akoe said Isaiah ehye no na okodu ntiase na aboye na edom no efredi akompasua mu na obo okon ose na Israel ne Filistifo atwitwa mpasua a edom kire dom anim ana David jan nioma na okura no hye nioma so hwesofo ensa na otumnika kompasua no mu na okochiachia ne nuanom no na wone won ekasa no hye Filistini katachi a ofreno Goliath ofri Gat no efri Filistifo mpasua mu bai na obekeka nsem no a na David teye na Israel marima no nyina ohunu oberima no a odwane firi nanim na osuro se na Israel marima no beka se mo ohunu oberima a ofra bayi Israel yara ana waba ebetwa wonpoa na woni ku obekunu no ohene bema no anya ne ho se na ode ne baba bema no aware na wamananya efie wamana jafie ade won ho wo Israel na David ka kire marima wone no gina ho no se edian na obeye onipa obeku Filistini na wayi ahohoro afri Israel so no na hwanpo ene Filistini momno to yi a otwa onyankopon tiasefo empasua poayi. Hallelujah. Amen. Verse 20 says ose hwan Filistini momno to yi a otwa onyankopon tiasefo empasua poayi. Ene tumi bɛn na asɔre tumi no pɛsɛ ɔkyɛ sɛ ase nyankopɔn ni ɔsɔfo wasɔre wɔ abusua no mu wasɔre wɔ kuro no mu ɛna obi hwɛ me obi tie me wabi adwuma tumi bi asɔre wɔ adwuma no so yes ɔtɔn a yɛntɔ yɛtɔ so a yɛntua ɔsɔfo ministry bi nyame de asafo bi ahyɛ obi nsa tumi bi asɔre wɔ kuro dua no mu tumi bi asɔre wɔ borɔno no so ɔsɔfo no yɛ bibi bi a nyame asafo no entimi empeya osofo obi hwe ye obi tie ahofe nyame de adom no nyansa nyankopon de adom adwuma papa nyame de adom no aso tumi bi asore ama wose oma ne nware oma ne nwoba tumi bi asore se according to same character sem no oma ne nyeye oma no sei na obesel wani say tumi na wasore se ohome oma no so ohome adwuma no so ohome waboafo no so ose wo makwan asofo enani pa bi bisa se na nyame na yesom no wafa he wa kwasole ache
the beauty Bible say. The beauty asori say. A baby sound say. Na Nyankopon no obaboa wa ko wa no. Or say bere manu sha Israel from poa. Na nyamu na mo se mu wo nyame a otene ne sa wo konbere mu a. Na nneɛma nyina na akode nyina hwehwe ase no. Enyamu na mo se mu wo nyame otimi pipe kokko mu no. Ema mo famu. Sa Nyankopon no owo he. Wa fa hen. Enene nipa bi bisa ye se nyame aye som no no. Nyame na fa hen. Nipa bi ehuru yen. Nipa bi ka kyeresa ase Nyankopon no ontime mboa ye. Ose otwampoa ose na Israel merima no dwane. Ene nipa bi dwane abrabom. Ene abrabom na kodu se nipa bi tete. Ene me ba se me ba be ka kyeresa waboafo no ba. Yes Lord. Ose David. Jesse ba no. Akopie ewo Valley of Elah. Ene nyame de obi aboafo bi ba. Amen. Obi aboafo no ne Awurade. Amen. Me se Awurade de obi aboafo eba. Amen. Obi oboafo no ne Awurade. Amen. Awurade betre ne nsama. Yes Lord. Obetre ne nsama wo yade na nipa de serewo. Nipa di huru no Awurade betre ne nsa. Amen. O mana ese no nyame betre ne nsa. Amen. Ebusua boni na wakopie mu a yese ebusua wedi ofiri mu a yade ohaw eningwaso owuo no nyame betre ne nsa. Amen. Na David duru ho na David nkuta akode bi ha. Aso David bi say sa abrantie yi sa momro tuni no di obekunu no dia na yebe ya no. Ene nyame de woboafo bi ba. Amen. Nyame akwan doso. Nyame akwan doso. Nyame de destiny helper bi breo. Amen. Nyame de destiny connector bi breo. Amen. Unti nyame be somo obofo bi. Amen. Nyame be somo obofo bi. I receive it. Na no na Joshua na okono mu ayeden. Na Joshua okono hu se na soja ni bi kuta se kan. Obisa ne se no owo ya fa. Anase oya tanfafa ose me no okofuni a Onyankopon kofuni a me wo osoro na nyame asoma me se memra na me beboa o enne se nyame edi David ekosre no so ema okoboa Israel for mo ko dinkunima na wotwe bosome ene dey nyame de waboafo ba ene nyame de waboafo ba ubie wa no abompa se Awurade brei de mehia waboafo mehia destiny helper destiny connector me mano me kuru no ma pomoden no me juma sem no mehia so osoro enemu ame bie wa no bompa e
Jesus Christ. Ebi afei na otie wo radio no so o hwe wo TV no so a eye Sompa first service. Yes. Ye bompa ye biom. Wa wo hwe ya wotie die na ye Goliath. Israel for wo Goliath nyina ne Philistine Gat ni no. Obi Goliath ye yade. Yes. Obi Goliath ya wadesem. Obi Goliath ye sikasem. Obi Goliath ya boni bi a wakotomu. Se wan firima boni ne besew. Boni ne be gu we ni mase. Ebusua bi a wakotomu no wabusua ne ye Goliath. Ye can Psalm 68 verse 1. Or say let God arise and let our enemies be scattered. Or say manyame sorry. Na ya tamfo mo hwete bi wa no kan Goliath say urade ena no pay me so me Goliath ni me manu Goliath ni me kunu Goliath ni me yiri Goliath ni me djuma no Goliath abamu ni urade boa me urade sorry Psalm 68 verse 1 bi wa no fa bon pa Wo yes so dey salabo Jesus. Yankopon shira Facebook for mo bompire, YouTube mo bompire, mon share link no ma for process of bompire no bi. Sompa first service. Adichie wo hoi. Because it's at the san na ohaw ne amane pii ene wom. Enti Sompa first service. Ye to demu ni nyina de share radensa. Yes. But say commit the day unto the hand of God. Yes. So o de dano
eshe Onyankopon ensa. Commit the day into the hand of God. And now all the demonu be share radensa. Commit the day into the hand of God. All the demonu be share radensa. And then hina woko, hina uma eko, hina ukruko, hina uyirinam, hina wabua fonam. Obi pie yenu wama, obi ko yenu wakoshi yankwenshia. Obi so ko ne juma so no odeka. Any soon na abefi and so emparo say odi soon ebebefi if say radia semo Psalm 37 verse 5 say yemfa yakwa ne heradensa na yemfa ye honto no so na ono na obeye ye kan eye Psalm 61 verse 1 to 3 na ye gina so de ene demu ni nyina herade Nyankopon sa ehe na owo ma me so de trans so e bia o te kan mu akwantu ba bia o kono de heradensa wakodure dwumom die na wo ka cherade die na wo ka cherade afa na wasore anaju fam e wo bi man so obi kuro so die na wo ka cherade Onyankopon tie me so frɛ Awurade Nyankopon tie me so frɛ na ya soma me mpai bo na ya soma me mpai bo me fra asase anu me su me frɛ wo makoma me frɛ asase anu me su frɛ wo makoma mu ahometie mu ene nipa bi ahomete me si nipa bi adwuma egu nipa bi sika no ehye nipa bi awado egu nipa bi ma esei osofo bi abre aso kamia esei ekoya ayebregu de wabre ho no firi nsa obi abre aso yade bi ama na anya den ene ne breso aba owo bi pese fa no osofo ose me fra ho metie me so brade wo de me be ko obotan a eware sene me so na wo na waya medwan kɔhye bia wo ye medwan kɔhye bia abatenten a eye den abantenten a eye den o say asafo rade den kra ya abandenden saa den na ahotefo dwane kɔtoa wo na nimu wo ase ubie wa no de enedemu ni nyina akwa Awurade enim odi wadi fire ni ofiba eba Awurade enim odi wo ma wadwuma wakoma so ade bi ama homete o ka che Awurade se Awurade kasa na wo ton aye beto wadwamu ho na wo kɔ wadwuma no mu ha nuama besesa bie wa no fa demu no hye Awurade asafara ya bomba wo se ya fa ya kwasa na wadwuma no ya bomba ya gada mo na de sawa ya di from your sounds ya di from ya no sounds ya juma promo sounds ya juma sounds Everybody kulimo asafara de bamu abasasa na de manile isra manile beja we kulie ema wo ma wo yesu ya mamo ya don sounds wo kubu sana wo don sounds sa wale ka everybody go hoba you finish you sign you how baba na fana president to biara etia wo everybody you want to go
Jesus Christ. Kasa urade. Erade. Enano pay. Enano pay. Me frɛ bambɔ. Me frɛ bambɔ. Me frɛ bambɔ. Me frɛ bambɔ. Me frɛ akɔhonsane. Me frɛ akɔhonsane. Me frɛ nye nhyira. Me frɛ nye nhyira. Me fiba nye nhyira. Me fiba nye nhyira. Me tɔn ayɛntɔ. Me tɔn ayɛntɔ. Tɔn so ayɛntua. Yɛ tɔn so ayɛntua. Akɔntuo hyɛ wɔn nsa. Akɔntuo hyɛ wɔn nsa. Me difrɛ ne nye nhyira. Me difrɛ ne nye nhyira. Me fiba ne nye nhyira. Me fiba ne nye nhyira. Me ma no hyɛ wɔn nsa. Me de me ma no hyɛ wɔn nsa. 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 Me ma no suku nsɛm hyɛ wɔn nsa. Me ma no suku nsɛm hyɛ wɔn nsa. Amen. Me jira Sompa first service bompaye. Emma obibia o yare a o hweyen a o tie yen ene ayaresa no nto so amen ayaresa no nto so amen yade no ntunyira amen yade no ntunyira amen yade no ntunyira amen obibia o hweyen o tie yen ene me de wadwuma no ba awrade nim amen o ton aye beto amen ye to so aye betua amen frato forma amen fredwuma ye forma amen dwuma ye fo wura wadwuma mu amen bi kɔ na dwuma mu anipa ma amen me frɛ dwuma yɛ fɔma amen frɛ atɔ fɔma amen nipa nwura dwuma no mu amen nipa nwura dwuma no mu amen obi contractor te kɔ me frɛ contract ma amen me twe contract ma amen twe ma o ma no amen twe ma o kuru no amen twe ma o yire amen obi hwɛ yɛn obi tie yɛn ɛnɛ de obedie de ɔbɛnom ho ayɛ den ɛnɛ me frɛ sika ma amen frɛ sika ma amen amen no wɔ fɔm o amen frɛ sika ma amen frabua foma amen frabampo ma amen obi usu ene da so asan me bompa se esu no mra wieye amen esu no mra wieye amen esu no mra wieye amen esu no tuntwe amen yeso demo ene me bompa ye ma eye court nsem amen ahimfie nsem amen me de shawra de nsa amen na ubedi nkunemo amen ochu ubedi nkunemo amen so me ubedi nkunemo amen peja driver fo nyina ba awrade ni me de o ka no dosu ko wo yesu moja amen mo amotwe passenger cars me bompa se o ka na ensei amen o ka na ensei amen passenger from free amen commercial cars nyina enne obenya passengers a passengers fro car no amen omo fro car no amen obenya usei amen obenya sika kofie amen so amutu kwan mo amutu kwan amen be bibia moko awrade mfa mo kodu jojo amen o ma asemo amen o ma asemo amen o ma asemo amen mo kwa koye amen be ye yie amen mo kwa koye be ye yie amen ene wo appointment bi me the appointment ne ba awrade nim amen obi man so appointment amen o man Ghana mo appointment amen Europe appointment amen Asia appointment amen America appointment amen Australia appointment continent ben o so Jesus appointment bi a wo me bomb pass enanya ni pani madome amen nyankopon ni madome amen ni pani madome amen nyankopon ni madom amen e bi akabi how ene wo a ehu bi abeto so o ka fo no ba se awrade ye nsenche ne ma oba kunani ni wo sira fata o ka no awrade ma no ntonyira amen o ka no awrade ma obi ntua ma amen ya o ka fo no ni madome amen o nyankopon ni madome amen obi hia sika bi anopai obi hia ade bi anopai Jesus. ade no won san kan woni begu ase won san kan ene o how bi beba wo so Yes. me bompa se awrade obokwan to ba bi akwan Jesus. Awrade mie kwan ma Amen. Awrade mo kwan no ma Amen. Awrade mo obi mua Amen. o yesu demo ena na ma bompa kan amen prince amen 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 ne chese enye ho Yes. enye ho okọ wo na ye so no minim da ya wo so ye ena de chin ye wa ye basa enne wene te namu no enne wa ye basa adwendwe bi ya atọ so obi so telephone ko bi a wotie ye enne wene nye enne ye bompa ye mienu say any evil dream and then we break out. Any evil agenda, we break out. Yes. And obonu for ni jine chubia we ne denum. And then you say no. And ne da your boni be a ya son.
and na ye twam ye sign no Bible say ye gituma e be ye dwuma ka say da ye bone no me nyintum sign da ye no me sign da ye no twa da ye no me twa da ye no da yin so at the bone bia another no mo some gina to be break it out yes so dem bia wa no break it out Jesus. Shout, I break out 3 times. I break out. I break out. I break out. More on Facebook, ne YouTube, ne on type of I break out. I break out. Already ni pe bia or ne ye bompire wo Sompa first services so. And a day me share me janya me asem so share say. And a day enye nshira ma. Amen. And a day enye nkundi ma. Amen. Wedi free enye nshira. Ofiba enye nshira. Enne erade se obema de wakoma pe. Erade ema wakoma so ade. Enne de usu ho no ene erade fan dom. Amen. Ye so ofie ho adwuma mu oka mu say amen. Amen. Ya men shira opi. Yes, Lord. Say enne o say wombre no wadaje ene ye somo Sompa first service. Sa dwumadie eye nyame akoa nyame difo. Eye Albert Sackey Kwapong ene ni team ene de brew efri edadwoada ekosi fiada na ode ho hyema obeye nhyira me a me di team ye nim no me ye odifo a nyame nam na basa so ede me ya anwodwuma ene nsenkyerene ama nipa pempempem mo a mo follow Sida Hour ewo Sompa TV ne Sompa Radio no mo hu adanse ni pe na first service so nyame ya adoma wo kyena nipa bi wa fi ahyase nneoma ehyase ye bisi basa ni nneoma ni sika ehye how bi beba ye wo nneoma bi e friend se sasa se wanhwe ye di wanim a edi wachi a nneoma nkoyi na Yesu kan Mark chapter 5 verse 13 say yeni asase so nkyene en enti bibi wo mu eye wo hwebre na se bibi pese se na o kyerɛ nyame ya adoma ano perfect services so eya penkyene boba ne bi na mebo so mpaye e de amount na ma kyerɛ de ode beye enti eya pegu hansa pebi enne upia bonte o obi man so na one ye bɔ mpaye obi kuru so apabi saa nso so no bo yade etete no yade ha no yade etete no o ka James chapter 5 o se obi yare a ye mo mpaye ne ye nsa no ewo awrade din mo o ka Isaiah chapter 10 verse 27 o se wo sra ne nti nkonua be papa enti MCR momfa entoso fa etoso enti sene enkyene boba ne nti nie pebi wankasa pebi na mebo mpae saa nso so na oil bia ye olive oil pebi na mebo so mpae de odi be ye bia adanse akese eye ade ye beyond medicine ye wo nipa pia medical doctors e declare wo so mo nyankwa mo amofolo Sida Hour mo hu adanse no ebo ha ye kidney obo ani liver obo na akoma obo wa bubu ontime na to obo na ni efra asoso na nani ate nyankopon be fa first service fa ba dance akese aba eye wo kyena na okyena kro ya eye 6 February no eye Sida Worship Center ye watch night na ya ye betima ba watch night ni bidie wo de oba na ode wo oye na won kyere no aba na wa be hia mene masofo ene mi team no na ya sere urade tumi eguso eye first Friday of every month no ye de ye anadwumu paibo eye
watch night a friend different war night no na o chena sa mpaya Ebeja. enti no yes so ayenti memma no me na mo be mpaya gu so ewo TV no any radio no so any Facebook no so enti share no so nya me nhira no nyo kese sapre die ene dey a ye free eye first service ya oye amanfo se me pese me behu nyame akoa no ya me di fo me won komo bi ya wada bia na me trance ye cancel me ne me ma na me kira amanfo de omonye me kira amanfo de omonye eno na amanfo di adanse amoka se me ba sofo ho me kira ne de onye no be oye ye no wanya adanse enti ene me sole ya na ewura sole demo a ene cancer no free 6 ya akosi ewia 12 o'clock ebi opese obehume ne me de nkoma me ne me team no ya ye krado mo anra anwumere mo follow sida awano enu baba ko frefre nkuransa no oye muslim wose nyoma mo aye de ama ne kunu nyoma mo aye de ama wote yanka ewo sida awano so me catch us on to nchire boba ya bi December no na me bompa goes me bompa was Sompa premises wa so of friends say friends odi adase techiman nkuranza ya wasisi na djuma ayeye wase ne kunu adwuma no abeja Jesus aso Fred da no so enti fa hojim na obeye nhira akira sabre yi de omo no ye somo Facebook no ye nkoso enche ye pump say pe me bompa ye egu o phone so ene ade bi opese wo hira so ma me hira so ansa me peja o cell phone no wo hia say ye email ye text ewo ene dey wo hia call bi opese wo tini pa benka me bompa ye say kwa emi ye email o email mu o gmail mu de o hwe anim kwan no erade fa ndom so opese ye send obibi erade man mara ade bi a wa peja bi a me hira so say nya me favor nto so wo yeso demo amen mo a mo hwe TV no ye numbers no gu animu mo a mo hwe TV no nti wo pese ye no bompire ye mra na so ye konkra kofa no nsia kase bo no mra nti mo a mo tie radio no eye 0557 0557 000 967 0557 eye 967 0557 0557 30 90 90 80 0557 30 30 90 90 80 last Thomas 0553